Bible oye nokwafo na kwa Elisha nie kadachi a friend Kofi Adoma oye nipa tuntumu a tware komensa bonkum so Kofi Adoma oye nipa tuntumu a onye nipa tuntum na oye nipa kokko a komensa bonkum so Kofi Adoma eye nipa kokko a okay oye den oye kokko Bible oye nokwafo na kwa Elisha nie mepese mehunu se Kofi Adoma ade a esi ye efa nani ehun se eye honam famu kwa na saade ye si a komensa nifa so eye honam famu kwa na saade yesi a tware komensa nifa so bonkum so ntententem sa nya honam famu kwa na sunsum bi tai ni hawo ye chi a tware komensa bonkum so se sunsum bi tai okay Bible ye no kwa for black power na black power ja se Kofi Adoma yare a wo yare e wo nani hu se kadachi onim hu bi a tware komensa bonkum so se onim hu bi a ayeka me na kwa Elisha metena hande aka ni praying begina agra honhom dim awosia gume begina tumi a wode me nam so efre wosoro ne asase efre asuo kwa aben se Kofi Adoma nani ni mienu ensei na de we ahu akan kura mpo no obenya ahoto Empayfo eka sese ye da sore na yanti asempo for asada no ye chiri sisi ade ekoso e wo social media efa eye bra Kofi Adoma wani nani no ehwenka ye hu ye the go find me account ababeto ayi say nye donation enfa entum na konfo eye na black ababe meki serious allegation awochirema emu 90% Kofi Adoma ni no efri wono nakache because na ni nua eni Junior Lumba na Junior Lumba yenyina yehu se na ne yade enso eye nani ni sumai satan na afena na wewu akomuni ade de sumai ba ne so emo ka kire ne se wo monhwe no manfa se kan anase pane anka ni nua no na so Kofi ya sobrache efrai ni nua no ekopie mu ewo India mema wo hwere ne nkwa na ekame say Junior Lumba kama ena catch up with Kofi se nani sa ena ye no ma ne hwere ne nkwa sa pepe eno wato edi ama Kofi Adoma na sisi ade de odi abebom de ochema nya Kofi nkwa wo biara wo ka ho a ye de ne nua ne kopie mu India na ye part no wososo ebi ebeba so betwa akokọ a wakeka nsem a chese akokọ na fa echiremu a na ekame ese na black power ehye Kofi Adoma wumani nani yare no ehunti yeti asem ya ye nan kakwa monim se ye papa Bible no kwafo so de okita Bible no ti ye ba behwe na ya buewe mu ahwese so eyampa se de black power ka se wonimu bi no eyampa empono no na ato sa yade yi de ama Kofi Adoma na the great agwa Memofaba eba all media Ghana TV so na baby I will free your boko die Adumra ye de radio eneso osro e de acheye na edin kai mefa kwanye so mechia Elisha ma oman yi mu ene amaman so baby biara a wo hwe me efri mesre wosoro asomdwie ema wo kra mesre kwa ahosan na mesre se Awurade ma wo mpembo no wahwenti yes okay redie yesi de bia semfoforo ba se ne wehu Ghana kroya yenyina dai wo mu de bia semsi na fofo so ababeto na dia babeto ho sisi a eye konfo black wo kiremu Kofi Adoma enino onimhu bi na first of no ye starting free ni nia eye Junior Lumba because Junior Lumba ho asem na akotwetwe we nyina da ediaba wote ne ho abakosem eye Anochi Supremo ana ebi mo friend Junior Lumba wote ne ho nsem ana wonim no menim no okay ana menim no cross na eye media ne ho okay eso ne ho asem de bebre na mete ya okay kopim so free mo se de mekan se yenim ni nyina no yes do busa me Junior Lumba ho asem a obi e Ghana ha de ebia eje de oyabofra na menim no media so okay yes. na wonim no sene na ye kase anase ye nyina ye nim se na nani no ye hwe nani na eye spiritual thing anase na ye physical eye aspect nani yare no amen kaze minjro on say yes obi amane esa obi Junior Lumba ye ka na asem no Sevi o maame ne o papa wo no se na onye ni frani me passion da bio
Enifra ya mfa anwo no. Okay. Nti yemusa se ono wokofa asa yare ani firi he. Efiri he. Eno so ya asema te wose ebisa. Asema make want mase. Ono so no okofa firi he. Na de na woye ya ema ono so nya sa ohawo no. Obi amane sai obi ameka no asekire no. Okay. Nti so wo bibi foforo abusa obitima kasa. Se ne ubisa se lumba neni no yi eyeden ne ba ye die je se no aba be ya asem kese pa but I think say emre papem no ye be call enumu deep na ya digimu na ye hwe se Kofi Adoma ede ne kopie mu ewo India no na nka ewo se wono akasa efiri mu dada ana se dwi na ewo se yenye no ene ma no efiri mu. Okay. Me da se die din kai. But my main cancer we. Okay. Kofi Adoma asem yi ba ye. Maka ho asem be 3-4 times. Now I was saying sir Kofi Adoma, who is your spiritual father? Ni sunsumu eja ene hwan. Because serve we ase die besie bia no esi wo honhom fam na pie ni so. Okay. Nti say ya de say Kofi Adoma wo spiritual father before all beko sa Adoma asesen no say I think say in grandson na say yeah Doma before anka obeko no nka ne ho ahinta sem beko ni spiritual father ne ho na waka kire ne say ade sei ni sei na mahunu afa wo ho nti di hu juma ansana obeko a waye de wako enu ne hia mani pa bia say obewo spiritual father e wa abrabom. Na esanse Kofi Adoma I don't know se oni sunsumu agenti na ade eti se yaiden ato no na Kofi Adoma kwa meka ne se bia ode junior number etu kwai no India junior number sabi yo se no onya abofra se Kofi Adoma bit mai kire ne se me de wo ko ba bi ono ana de ne peko oka yes ana Adoma no so ne se bia minye because sabi ye nyina ye nipa de eyenua nti opese oboa no de me count ase nti sabi o se minye adoma chede bi wo mu na wo o house e dia ene se ba bia de ko bia na yare sabe ba no me do be den ebeko na so ade ba ko a odasani bia ntimi nsi ho kwai wo wi ase e yo nti sabi o omukọ ye na omukọ ye sa asadwe no ana nani ni ye yie soso a ka ye beka se Kofi Adoma wama junior number nani aye yie nti ye bona baso ana better sanse bia ahoto amanti no nipa de bone ene beden e be hye no anamu but savio ono so kwa na odene ko no wamfa na nko se onkowu odene ko se wonkonya nkwa na asomdwe nya den emra nti fa ba bi no de mi hu ne bone a Kofi Adoma na ye den yes ye hwe Kofi Adoma na ono akasa ne shooting we say ye a happy na ye nyina ye hu ye hwe se ebi mo de sobo no ebo na naje mai bedu eye doma he me bi mu kire mai was a plantain I saw mo sheda and no more planning ye because so share a brani and a brafo na etuo de da na bas na beti ha say na what to ye bo Kofi na I say it was a plantain no makasa sheda and no more planning say Kofi Adoma beba festival it's any obadia ye mfa ne ho enche no wo hu se ne yetimi eshoot na bi mu kasa ye plantain sana e ba wani so ana say wo hwa enye sana neti me Elisha Mackenzie Supi sir. Abrantie na etuo no da de kon ho no. Okay. Onim de oyeye. Yes. De etuo ne da ne kon ho. Onim. Na so wo sheda. Onim de oyeye. Me kan ne pring. Na edie enti na onim de oyeye. Ye nyina ye nim se sa abrafo etuo no obeto a yemfa nto ye ha ana second ye de manyansafo yemfa magimifo obi a okura sa de ni bibia no oto no nyansa kwai so
enti sa wonim so obi gina wo ha na wodi tu ato ko ho de na se wodi pede wo wachi betenya ne papa mu a ana saa de ne kra no ye to kosoro ana se fem ye nto hwe fem obi adu a wo to hwe fem okay before wo beto no ye to hwe soro se de be ya duboni o mu no e be pete akowiem okay na sa wo to na da wo ko ho se de a na anko wiem de a na se de ogina ho nti na wo de to ho enti wonim de oyeye enti di ogina ho nti na wo de to ho de na yes and the target was Kofi Anasa obi foforo and as a normal person bia na opese ni to no nka no ana target ni nyina ye Kofi ana me kan akasa bi se ye de ma nyansafo ye mfa ma agibefo at the same time ma hwe interview bi a sebe na domafo no ya omo se eda na omuhia Kofi na nkasa no na ye da ukuada na omuhia no ukuada no wa ma ana ya wada no soso no bra obedru ye no wa bedru ntem na se omu wo se bibi omu tum dia then I don't know but nipa na nkasa na okura to ndie enye ne papa mu a na save ye fa ha na anye ye de be fa ha ntie bia ye fa ne so na sa o how to say I na a spiritual thing and I say it was a normal gunshot ade asi Kofi Adoma akwa mu se ya no was a spiritual enye honam famu ade enye honam famu never obi obeka tro say ye honam famu ade bia oboa e dey tina wo ka say enye honam famu ade because e nyina ye ko eye afasha say dwabo mo tutu sato no but enka obi ade ba e dey tina wo ka say eye sunsun mu ase e kan crofo da bia wo na wunim okay but before e be kan na wo say di pa ya ton nti obi amane sai obi Kofi Adoma ye nipa bi a serve me na kwa Elisha me kan ne nese wa hunu mpeja na nka obi hunu de ese ne saa okay na so on kai hunu se Bible se dodo ani sande oso ntakrache okay onipa bi a obi se sa konkus wo fem kora ene koton konkus obi se sa botro e wo fem obi se sa Robert amanfo anu munsuo na bobo anu na ados no akoton ono kora obi tai no obi o peke Robert wo fem ono kora obi tai no wo tamfo enti me fa sa akwanya so kasa kire obi biara o ye media person say you should be very careful wajuma wo ye no ye ka juma attack wom kese pa e ye media juma ye ka juma manfo nante papa ye we se papa ye mfa papa say en somewhere ba manim no enye ha na meka no enti ye kan juma pa ye sorry ti aye yonko e wo mu a e ye media enti Kofi Adoma de esi ye no ejidi woni adi no woni sunsum no be ka say oh the CD enye hwe but eyade ana ya peno apeno that is the reason why inti amebusa say ne spiritual father ne hwan because o sunsum mu eja sa de we nko be ka kire nko wonko enu nti na hia ma nipa bia sa wo be wo spiritual father na usha sene Kofi was starting adwuma ye hu sa attacks be bra kono so I think last 2 years was say ye boni tuo bi won nsa ho ha say ene ade nti Kofi no aize wa bone ho ban wana hu ne ho so won bone ho ban ushe Kofi a sunsumu no we spiritually protected yes ye di jawa na ye di aswa me ye mfanja me okay o ma me kwaya na me hwedechi o ma me kwai mean to mean kano into deep ntu yo bi a wo hwe na kwa Elisha ni papa mpese me hunu die ntia mabra bone ma nkoyie papa mpese me hunu die ntia me so sika mu ana ahye papa mpese me hunu die ntia me tu kwa nye nne me nkrata asem me nsa nkanda papa mabra so die mabra botia ne te me ne me yire eware ya ache eso awo mba papa me bo nipa eso nipa nyima ye papa me be ma ye atofem papa me sha ase se me to asase na kanwura mi ntimi ntoa me da ya me esie so papa me de obi etukwai nipa na ma me papa ye nyina me nsa sifem papa bre mu benya abayama ne ye wa kwantuom papa efia metimu akwantuom ye tume me pe cancel dai me hia moa ade biara a kire wo so a wo hwe me mpempre mu na kwa Elisha ni mpanifo se obi nima na obi kire me odi onfa me jam ye menim be odi jam de ya ne wasoma me de fasro na mfa me de be fafem me de fafem na anya yiye me de be fasro endra na jo be du baako 11 something na me ne me nkom hyefo na ye na amusiye ne ye nyankamate
eyedienti ye yi obi adwuma nipa ne wa kwantum US a 7 oso oba fie watena kwantum be 40 years oba fie no abeje na home bete fie na me oso oba me ne kase na me hu spiritual no yesie na kwantum nti efie ne kura na oso oba no wanhwe yi a o mbedru ye besie no akwantum nti ndra na jo 11 something na me nim akomhefo na ye na mamusie ye me dane ne ma chi di ama no nti wiase de entena ho nye se bibie ni ho wanhwe yi wo dan na wa bresi no wuhuru be ko agya ho because anya wo nko a minim obi a wa tena kwantuom si abrosai mansion eda of sea free airport kai ko fa no ede no ebesna ba abusua fie mu wa be che abusua wa meduru na onya nkwanhia ne bra obere ni wiase nyina wa mfana ne ehuru ne bere ti mesre nyansafo a wo hwe Elisha say 2025 eye okun afe ema de nani abere 2025 eye okun afe ema banyansafo Bible say ye hwehwe ne nyesa wo betena se na wa hwehwe wo betu anamo no wa hwehwe yiye ye kwai yes ye hwe ko fidie you say it was a spiritual thing attack no na efri he for side so waka say media for we adwuma na wanye senti ye hwe say ebia na efri media for inside na say na efri baby na ebaye ma me fa Bible no kwa for enhwa de wa hasia okay Bible oye no kwa for na kwa Elisha nie kadachi a friend Kofi Adoma oye nipa tuntumu a tware kom nsabonkum so Kofi Adoma oye nipa tuntumu a onye nipa tuntum na oye nipa kokko a kom nsabonkum so Kofi Adoma eye nipa kokko a okay oye den oye kokko okay Bible oye no kwa for na kwa Elisha nie me pese me hunu se Kofi Adoma ade a esi ye efa nani ehun se eye honam famu kwa na saade yesi a tware kom nsanifa so eye honam famu kwa na saade yesi a tware kom nsanifa so bonkum so tententem se nya honam famu kwa na sunsum bi tai ni hawo ye chi a tware kom nsabonkum so se sunsum bi tai okay now say it wasn't a normal thing sunsum bi etayetri ma men kan che de wo hwe Elisha se ewiase bibie ni hwa esikwa bibi nsikwa bibie ni atiasefo asase su esikwa hwe obi hwe me enrada na ne nsa ne wo ho enne wanya nkwanhia ma ne nsa ne yetwa obi hwe me yes afi ase bronyan na wo nan mienu enne wo ti hwi mu sisi ya wo hospital obi hwe me oni ne omaame ne tena ase didi bronyan sabre omaame hye mokyere obi ewiase ho ne ka kire wo se BBC kwa wama wani anawo na wamfa wo ho anja wampe sunsum bi ama wo ho a kadagye wo de nsa mien nenam betebe duru brebi na wo nsa ba ko ne ni ho wamfa wo ho anya wo de wani ehunade na wo kɔ na wo ba beduru brebi wanhye space a wo ntimi nkobi wo de unipa dua nyina na ye de wo pɛ but one share ye bedroom brebi obi anso wonsa wontimi ntu nan okina bi ba wa hwe obetena kunyam enti me kasa kire ba nyansafo se fa wo hugya entena wo se hwi ni ho obi beku na wo hwi ni ho okoda numra na watopunu eye gya apono to rekoda eye gya to wo dekoda ha gidi se bibi ewu biase bibi je ebi wo ho na ko ayehwe yembra konfo black power. Konfo black say yes. Kofi Adoma wani neni no emu say yi mu 100% a emu 90 de efi wono ane ho. Wono ano aye because kwan a wodi ni nua lumba ere fa so no enu nti na waye ne sa na enye Kofi nko a wo mo ka so mo ko India no wan fa ebusuani anka ho. Kofi ne na fofo bi ene ka ho na mo de ni nua no ko yi to mo nyina I say babe generational thing ebe didi so sa ebe to so ye hwe black power unim no what ni din da Becca is saying Martin din okay Martin din ebia sebe ubusa no unim Elisha obeka so Martin din Elisha da enti ebia wati me din me so Martin din me nim no yes
Nensama walking me gidi se watibi. What say or kase Kofi Adoma issue yi emu 90% no efri no na den eba utrim as nyame nipa. Efri no. Efri no e wo papa yim ana abone mu. Because savio se unua akọ yawo mu isumu. Now say efri mia. Eye papa. Ana eye animonyam hye papa. Ana wonim de okan ye no wonte ase. Ayo. Oti ase pa. E die nti no se efri no. Na odi ni duan lumba. Se na ye nimba waba be chechem chema junior lumba. Eye ni nua pa. Na nani jawe e ba ye no. Sa time na onye nwura akomu de. Na hwan na enwura mu? Ono nana eye black power. Na wo nwura akomu. Na onya sumai ni nyamba ne that's afi na war start adai okwa akomu mviese ni and I cannot tell ya no wo but na sumai nyamba yo busa de obusa enti de oka ene say adequate oka se Kofi de no nim hu bi no se ni nua no mo ka kire no na konfo na say sumai no e bae ka kire ni se yenhwe na yamfa ni nua na anko India na say yamfa sekan ana panie amfa nkoka ne nelso no Kofi ya so brache e de no ekoye wodi ni nua no egigi ska nti sika Kofi e de ni nua na agige ne saa e na aye na asisi ono so ye de TV so e de gigi ska ti ehwe se konfo black power Kofi Adoma eni no wonim hu bi ana se onim hu bi empolisisi ameka say obetwa akokọ no so confirm say konfo black power enim hu bi asem we aka on aminka se njro okay untimi ndutu anoma ho family na me busa pesa anoma be ni okay osi Kofi Adoma yare no onim hu 90% efri no na me busa se onim hu bi se eye papa mu ana abone mu because for now Kofi Adoma owo yawo mu na asema tu obi na se eye me na me ye does it make sense me hu nyansa ewom na mame nka asem we okay oso onua no yare ye na Kofi Adoma fa abontesofo kan onua ne ho okay e de ne koye eso mo koye den omo koye den surgery omo koye na yare sa nti mame musa konfo yi se omo de Kofi Adoma koye no e na onua ne ho to no so e ni omudi ni nua ne ko India ho na ka ne ho to omudi ni yes ne ho to no so an ko be den omudi ni nua ne ko ne ho to no so me busa konfo no na second also omo so omudi onua ne ko no na abusuan so mo nte ase ana enu de wan kire mbai de okan ne say wotonkra e de man say yenhwe na yamfa ni nua no anko ama yamfa sekan na pane anka but on say ni nua na de ne ho akọ ina Kofi so say when e say wodo ho abade ne ma menfa wo nkwai oyemfa obi de hye nso nkọ beebi wa ba abusuani nka on de okan say ye de ni nua no badi ina beba ni funu ampala so ye de ni funu ene ye de bae na de nti no hye sa nkom na abam na no de wo mo hu si ye kope unua ya resa na wo se wo minua asmasi a ye de wo koye de wo funu beba na ampa ye de unua ni funu aba eno na wo se wo bo hu si de bi ka oti ase because sabi o hwe mpanifo se ewo bi na awie bi se tumi wo ho a e de ne kofa unua ne yare ne ye den e baaye nkonya wo fie suman wo fie abosum wo fie adenti na sa tumi no because unua ya de se utumi ka sa ye de ne koye difro beba de na se unua yare ne honam fam yare enye doctors for yare e yesunsun mu yare yes ti o se ye tre no edura ye de kaso a nka ne nua nani no e betwetwe adenti na wamfa nka ne nua nani ama na ntwetwe safi na ye de aba e na Kofi so de ne ko ta se ye crash nti ke wo se ne nua ne ba na Kofi so de ne ko asema na okay sabi o meti we na ye de mi nua ekọ na kwa ye de mi nua ekọ no me wo ho akade a mehwe se ye mfa ne company furumra me meti we mi nua yare me wo ho akade e betimi age mi nua ne nkwa na ma hwe se ye mfa mi nua ne nkọ ne ye mfa ne furumra na me nkotena yie na se na me nsa nsu ti bibusa konfo yi se onua no ye ne ba ye wa nsu ana
Oh. Obi nka se to me ni wiase. Sabi o yete we ye nyina ye na. Me sabi me wan kam ya me nkan. But o kam ya me mfa nchew. The wiase so de mpanifo so wote fa ko ana wote wade so. Me da bia me ka asem bi se me Elisha metumi ni waye bibia bi. But ba bia me kɔ no untumi nkɔ. Undi machimpo. Enti mesre yema anenye ane da bi nya da bi. Also watwa de watwa akokɔ. Akokɔ ne video no I don't know so pese ye nkɔhwa ene akokɔ na wo chodi kan hunsa ena wo se ono no eni hu bia akokɔ ne yefunu mu enda ho se by so oni hu bia na chinda nti otwa akokɔ mo fa videos ne to screen so fama me otwa ye no mu se akokɔ no mfimfi sei ene da ho nte no a confirm approve say Kofi Adoma eni no black power eni hu bi 90%. Anyone no. Okay. Mama correct was hard here. Okay. Ye kasa akoko twa eyeden. Sa akoko de obi etwa akoko. Eyeden. So oye rituals and I say bia wo bi. I don't know. Into won tell you mase. Mama nkyere wase. Ye ka akoko twa. Okay. Eye ebusa. Okay. Se wunim bibi na wubusa kopese wu no kore wa ade ni mu. Okay. Ti se akokɔ ndae ya e kire sa honhom na eden adibem. Okay. Omadibem. Okay. Na se obusa se Kofi Adoma yare onim hu bia akokɔ ne ndan ne yem. Na sa akokɔ ndan ne yem a. Na se no wada ye ya no. Ahan. Na ese eye no kire se onim hu bi. Onim Adoma yare ne hu bi. Nji sabio yede unye eko ya wantuma ansa ne yare a yede ne koma yede ne funu baaye so wode yawo kra eka bibi wode yawo efra honhom ana nkonya eka bibi a it will work ebe ye adwuma comfort black na na se Kofi comfort black Kofi de so onye honhom fredi okay nti comfort black comfort na me kana asem oh okay de bi ka wote ase so wode yawo etenase na hwe ewiaso ho enka se bibi ni ho me Elisha meti hei metimi akogina kwai kesie mu anadwo da suom enye kwai se nkran kwai de se nwia kesie bi anim kogina kwai kesie bi mu anadwo na kwai na wogem no frefre nwia na ewo kwai ne ho no frefre nwia ne ahonhom me kai brebi obi ade bi abekoye no na afemehwe de ebesie na na odden misako dane ya chiri guy bi o men kan say wati school na o mi krom na o ye ma de bi ma na ye me ya brebi na school na watie no ono an say twi school bus no esesa nkora no na ade o ye no ka me ma ahonhom a me de wonam nyina afi ase niema ha me ti me kose ya na me pack ye na me pack me kara me wo me na asempaboa na enwia wo kwai ni mu ni nyina me frefra honhom wo kwai enwia ne honhom ni nyina na me sama abrantie me sama ni wie ye na afi me anisuade hunu me hu die besie no na enye ono nkwa na nya no na school fo nkwa ni nyina wanya serious accident kwanshi akese ma wakum nkrofo ma pempempempem ti me hwe afidie na masum no na esa hame na anadwo da suom ni amesa tu ka sa call back ba bia me ko gina ye sa ade no a na me de ho aka de koy na me kosre na me da na akiri enti wi ase de e ma obi nkan tso se bibi nya den eni ho savio sakadachi me nana no ye o man konfo obro more than 100 and something years e wo mimi kuro me free mu obro more than 100 and something years kadachi bi o man mu a friend no spiritual father o kumasia minyu ankasa no okay but on the savio wafa ne kwai minyu ankasa no na mamen kan such a way say se konfo no went to me anje wunua no na sabe mere na ekọ na ahoto ankoba na ye de o hawaba
na wo de no ho yaw adi me ho yaw a akatua no ewo nyame nsem but me ne wo kasam nyina ne ye ka bibi se adoma haw yi efri he eye sunsun mu ade enti se comfort so onim hu bi dia then me pese me find out for now say onim hu bi ana onim hu bi bi a trend bi se ne amafo bebre na ka go trend na so me de ha me nyina ne se eye de na tumi wo ho na wantumi ansave unua na ma ye ne kode ni funu ba ye ansa na wo ka bibi sa o mo kire ade anko de be kan tinka wan fa anko de a ho na ye me haw okay nti yen hwe meba boni din ma mbiem comfort black power na black power bible ye no kwa for black power na black power ja black power se Kofi Adoma yare a wo yare e wo nani hu se kadachie onim hu bia tware komensa bonkum so se onim hu bia ayeka we see afo confirm mempese me yema hye ye wade bi e ka ne se abusa enti sebe ukoba bi na obi twa akoko na aboa no dane a na ese ahonhom na eden adibem omagye atum enti Adoma how Kofi Adoma neni no black power comfort black power enim hu bi na wo ye bisa no me kana na black power ba wo se black power me kana na black power be still wo se black power sai ka black power ye to so me esa date na wo yi na ne free wa ka black power ye mfre na ye free to me okay e wi ase ye wa honhom me ensa na wo wi ase ye wo fita ye wo tuntum ane ye wo kokko nti so ye black power dia ane me free to me no okay nti ne me Elisha me de agra honhom ne nam me de kutala bi enam me de ojamframa eye adwuma ana me de areja honhom eye adwuma nti sabe nana de ye fa no nto ho be ye free sunsum yes we de me ho edwiri me kakra e wo mse na me sere but sene yes I ko ba kon kan yenko biem e sealed yenko biem okay na me kasa kire be nyansafo wote ho a entena ho se de ohunu se wias ne no wan no sisi a ye hu se e asemo ye hu na entena ho se de ohunu ne no wan no Kofi Adoma ade e si wo na ne life mo for now enye honam fam ena be abrantie so a wokura tu a wo de to ne ha no ono ye fa ne so se black power ka se o mu fie bosom no na ebowura me pesa ni monyam hye no ye fa ne so de me ka wote ase say free black power ni fie o say free here o me de no on fa no to ho but the one thing is abrantie ye fa ne so ISSVO o ko ba bi na wunim bibia na ntokwa bi asi na wo kopata na save obi di ade abo otrim na nka de nka wo kosre e da nka wo na wo kofa ehu pra sure e wa abrade ne ntokwa no kra ne ye mpra no enti abrante no ye fa ne so for now wo busa no se de esi ye ne senate a onhunu nchiregu bi a obetumi e de akyerew but ade a me aha me ene se eye den ena tumi wo fie na yesi yeji ahonhom ni suman dia tumi na antumi anyen de hye nkwa ansa ne yare because ade na to wo nwia na nkasa no was a sunsumu ade the same thing no ma faso de Adoma de yesu so ayde aha no na ade ba ko e me ya ne se ewi ase bibia be si onipa wabra bom bia chen so wo fie tumi ta akire nti Kofi na nkasa na honhom e wo ni fie asom na omun so man ke enkenye yi yes sisi ede na bra Kofi onye because any show say black power ni hu bi ede na omonye omonko black power na so enkoja ato a ana se omonye den ne nine so kono e wo no Kofi Adoma na nkasa ho okay
but me can't try and say on corner. Okay, but uncle bisa no ko bisa say ne yare black uncle share chile on this spiritual father ho. Okay. And now me Elisha said them number good screen this no. Nsem kan ya nansi mbusa bi o wono betumi abusa me. Yesu nipa bi anka emfri ehunu say bibia ni ho ebesi wo nipa wasetena mu atumi e wo fie nka ho ebeye yie. Yes. Enti adoma no ewi ase kuro bi wa kuro bi to aso. So awieye no nyame nko anenim. Obie ni wa onim na wieye wa asase so. Nti wote wa fa wo huja. Fa wo huja. Fa wo huja. Unni sunsun kani bi unni bambofo bi unni nipa bi okae wo e wa awurade animu a ede na kwa Elisha nkasa na wo how biare da wo so no 2025 your life will never be the same. Yes. I just say aje no aje me se be for me ho adwiri me chese me hu de me campo na asem nim se omobe kwa akohwehwem na ye omodi jato akoma black power na ne ya hwe se bibia betimi by no ka bibi se on the opese Kofi Adoma nani no emfra e be affect the two the other eye no and also be affect man ani for no we hye kwase want na hweche mu e be go to that extent say obetimi nani ni betimi aya ma na tena hweche mu amenka se minchro sunsun sem okay that's we ase ahonhom di asem okay you said you o kan sem bone ana wo hwehwe obi amane no se nipa no odifo a e one ahonhom ntemasem but wo nipasuo ndie wo bo otrimu ka de ense se wo kan sunsu awieye okay aso me kan wote ase ade bi a wo ye etia obi bia no ewi ase papa oboni o e wo nyame ho but obi ye wade na ahonhom bu adipa nefo a ahonhom ne bedi besa wo di nipasu honam fam beka se ade se wo house amane se wa abra nipa no oni ni asem onye wo hwe die kosi wo woni wonua ne ntem no na woni ho ntimi kan kasa bi se okoba ye na wonua ndi ahoto ba ya ka abusua ne mpa na nti saa kasa ne se eni no ba kono so beka ho no me na kwa Elisha metna ha nde aka ni praying me gina agra honhom dim awosia gume me gina tumi a ode me nam so efra wosoro ni asase efra suo kwa be se Kofi Adoma nani ni mienu ensei na de we ahu akan kura mpo no obenya ahoto wow dia me woka no nana piao we de na kwa the great agua piao menye nana ha ese ne ho beto no ahonhom di asem ye fresro na ma ye be frasase ye frasase na ma ye be fresro enti sabe to media obi nkase bi ni wiase neso ye pempem na anye yi a ye pem nkudumdie beba okay Kofi Adoma ne ho beto no akonyam ontra bi mu ne bre nson okay yes na no ka say Kofi echi no omo ka ho no ebi omo soso omo ani wan hwe kra beto atwa so akodi eno no sa no so ebitima ye possible eno de menim ho asem okay na sebe omo mfa njame to obi foforo bi o ka ho bia no mentumi nka ho asem for now but the me ka ho asem was black power nsem bi a waka fa Kofi ho for now ye hunu say niema bi antwa yie for on no side Kofi side ni nyina maka okay na se Kofi yoti asefo na ye behwehwe no say ye de me mpreso yes okay ha ebisia nkomo ni mwa de na so no yes wo tra party asecha ha na ade asa akwantufo na ehu se na ebu be no so mebu agiri se munyina moti ase kama the great agwafa number anyway chakwai efato ho Elisha die obi show wonte ho asem onim de otimi ye kra etubetimi aka ne nyina de ato ho e de amame me da se ye ka Elisha me ye honhom freni me ye sunsum sorry d4 me wa asante mampo me ye nyankamade me gina nsutenem me gina musieye
Niema me ye nye baako nye mienu. O how biara eda wo so. Ade a me nyema eye kotu good, mintu good. Okay. Uo good wa kotu ade. Ade a me nye etoso mienu, minkum nipa. Be se ye mfa yale ntu obi so, ye nkyekere obi, ye nsama obi, ye ntua obi so ka obi aye wade ama wotimi sa ade we akame unhu de wonye fa ne breme. Because yesum nyame a all powers belongs to him. Osimi ye onyame a me na mi kum, me na me sei, me na mi pra, me na me sa ye ne yie. Awurade wo ye bibia bi. Okay. Nti wo de o how be a nipa de wa faso na wonte wo ho ase na Elisha nkasa. At the same time, wo ye bema wo hwe me o how be da wo so, yare bi da wo so, wanya aban ama ne obi tete, obi tietia wo fa ahodie so, obi di asem ato so. Oba bi ebu kwase ya, bema bi ebu kwase ya, o pe obi wo so wo mpew. Chese o how bibi biara ya adesoa na wo pese wo firi mu na Elisha nkasa. Afi so sika yempe yenya. Nti wo pese wo nya sika na Elisha nkasa. Mesi sika yenye den yempe yenya. Se ye pesika wo firi bere yenye nne de wa bra botea nete. Bible so on Awurade nsemu nhira na medipa ye wodefo obra djuma. Nti nya wo bere ne bema wa ye yie. Ye ne kwan ne wo ho beto frɛ na kwa Elisha ba bia wo yie ye wo me mema wa hunu. Yes. I say no why I so why ye heat I say why ye serious me show we ni I say we ni aye ko and wo ba no bi hye wo bufo bia na say because me say obi and then I say bibia ye obi anhye mabufo why ya mama fra honhom because to me na me mpese me bondi ma frɛ no nti de o say ba no matana ha ka asuo kwa bi dida da bi nti na eye me wonwan nti de ye wajuma hey we say for mama famusi wa ha drop your agent no fato comment na say e fa mama e me papa mu no ye be san so ne na akwa Elisha the great agoa e je shemu na bibia aye kama na me shamo